Yampanifo enya ahoden sonko edidi wonjuma. Wasaso enya enkwatenten e wasasi so. Ni nyina eye oman yi etitinuane ahodo anu omude. Nanso ne abefode e na aba ye di ayasoma edi yenya na esanso etie nkwana so. Eno nti enenam odene ho. Osi ade yo tete kwafra moa kofare bai. Na nakwadwosafo kantanka wose yenkwa yenchi na yenkofa eyenka ne titinuane ahodo bi a yempanifo edi ye enyankwa wodwumadi eso no ye ne apomudinfo ebetena se ne adi nkomo edi afa enuane ahodo a ye no ewo yemu kaase ne faso di ahodo a ye benya edi afirim na de da sorom kokora ewodwumadi eso ne se enka ne tete yagro yasa na nansesem a ne yempanifo edi gigi wo mani no obehu bi nso ewo so enu nti hia me amma asanto akrobia mimi dawe eni mimi de bia bra bodu baako edi kosi dumienu empamu na yemunwura mukaase eno enka ne tete enuane ahodo meka kantanka mukaase anu wagye me so se enuane pa emankwa